Kame hona dɔrehwɛ ba konta wɔn nsɛm no yɛmfa ensomwo. Me frinche mu ne nyina si ɛwɔ ɛyɛ Aplaku South mense no emu. Ɔmanfo bi yɛte wɔn boafo paa ya wɔne amade bɔfo atwetwe nkɔm wɔn haw nyina ne sɛ ensuo to bi asɛ de kwan ne nyenti no amana deda nkyɛn no wɔde bɛti bonso hyɛn na emuna to ma ya awerɛhosɛm wɔkyɛ mu a wɔbɔ mpanimfo kɔkɔ aban bɛsene kɔ ɛne de yɛte so nyina so kame yɛ sɛ aban bi aba na wɔbu na so mu enua ha adwen paa. Adom Kasee amane boni kwasi asempa ene omanfo a wote Aplaku ewo South mensire mo twetwe nkomo ene wo kyere se wo mo akwan nyina enye na wo hwa amana bi paa etu eda kwan ne mfimfin a esei omanfo ehyen paa wo kyere mu a woni assembly no akasa ama osoafo a wono ene hye akwan ne akwantempɔnso aba ekwan no so aba behwe ne nso onye hwe emfa ho ema wo mo wo de adesere eto aban enim sada roma wontu ho na mo emfa ma wo mo ya kasa haya na ya boa because kwan de enye kwan we kwan a efi ha mo besin ko barrier no say main road nsuo kase to a because of atara ho nti cars nyina ha na mo fa hwe wan mo ba se mo hu incident we won mo adin kan abohwe ayi road minister won mo ba ho se mo be kwan we wo be gate we ye ne nti yesre aya ye mpino obra orbo no we hand ye ne nje ho kra on be cha na o mako de bia on be cha na o mako mpese ne pa hu wa ansa no be ye ne yie enti mo fa payifo nkasa se ya voto mo se ya omo yensu yakoma so pedie emaye ka tomato menti ya tu omo bra bi on bra ya bra ni nyina ebe be omo so enti omo ya tu omo mewie